Ahafo mantemu ene yedru na ema binumu a wo mo wo Ahafo Mim zongo ene wo mani abre denden kire se won se nipa bia no nyame ye wadom na onya tuku kakra bona se wayase eyedru ya de se nipadua no hyem na wo yi de bebo nipadua na de aka ni na sabi enamoto ene eba na chese obegya wonan na wo mu kire mu agyanan bia na kane no esomma bese apem enwo sampotem ho enei empanimfo ede credo egua no ene ne takesie se tie nie na kire se wo mu kire mu a ema no ebinom eni honi nti ne ho akwakohia se sa agyanan bia na afa ye boa ma na omo ho na ne wo yam eka ho a wutimi fa ho no akwakoye ho yie fine na so ho atɔ no ene ye de credo egua no nti ma na omo Ahafo Mim zongo ekire mu a sa asemo ya yekoso ho no yade se ha adwen yie papa kyese mema ne de ye bie na oba ne bema nso de eye de ne egya wo mo so omo mienu enkosan ya ne ba akoso no omo nyom ho yie enti akoba ne sei no na kyese sukuu dan ahodo mu na afei enwuram ene ma no de ne obenya no obofa ho no mu a na kyese waye ne ho yie enti ne omo de adesrede eto mpanimfo anim se egyanan bia na wo matum be se bosome ba akono ni wo mo nhye na afei omo bie emfama wo mo ye pa Akuma beta akwa na ya na ye man ko so to mo ko na bebia me ma no ko na muntimi ko na papa no apam wo mu enkoyi ba na no ma so mu yam san se threat na aka wo mu ati se no ye mo ko airport den de ha adwen pa ti ja penifo ho na muntu mu na nsifo na muntimi ememo aye fata de no muntimi bo aya ne ye mo nka ye ne beje pa okay no ho nsam ne de itu mi ne de ya na sa de de mi nya bi ti ende muntimi nka fa fata no ho de be ya na ti se ya na wo mu ka ti atam se no ya na ba ta ne bi ma corporate mu de to politics no mu de akotu ba ta no mu twa e ma muntimi bre ende me ti de ya na mu ka sa Akuma FM 87.9 Kumasi. Convenance for no I say if you could chase cow inside there say echo airport match the see yeah can I say yes from mom betri toilet in mine yes you baby go toilet match the ya to ayinimu no ya fun papa obakwa ne de poroten bag e de da ho saa no mo koti afigum ye de tum ye de frifie ye de tum adai okwa me medi makasa abre nti ya sa ani oba no ba ye ma ye de asa de ye ne de pe no ba ya de pe no ma no so ye nie huni ma na amate afi na ye sa se de wo mo esiye okwa ne de ade asa se wo se free ya de wo ko nya ya de wo ba bia ehọ na abeka se tie fere ya de wo enti we no nkate bone aba be frankate pam ama na sai ne manina ema no mu bisuban a wo mode te honom ene e wogya ne nan asa ne ba pampasi no de akotum eba sa ade no sai ya na be sai enti we de o mo sei adesrede wo mu nua no mu bi afom de ne nso mpanifo hu wo mo mobo na afi agyanan bia na yatum no o mu mie mfam wo mo jonti ahadwene ema de sa